Jesus, the anchor of the soul. Osi Yesu okra no seche no. Abusiafo na wotwe asan akọ apro abeto yembion. Adusiafo fro na yede ebro no kwata mu nyinara. Ye ne wo esia Hebrew for nkransam no na edi akire no. No kwasam ne se ye adusia emako ensia. Ene na wotwe mu no ye wo adusia etoso enson. Sa wo hwe yen adusia ni nyina na wo hwe nwoma Paul etro ekoma Hebrew for na otimu se yenso na eko emaye. Sanse di kan hu se nwoma na na otro no na otro akoma a Christopher a na omun afi no mabeye a Christopher na ohaw ati atese wo mu omukọ amanhu bebre na ebimpo ejidie epese eko efom na afi ensambe na Paul ka kire omo yehu se ensama na Paul afutuo de mo omo se omu se Yesu Kristo na omo bedi na chi no oye agenkwa oye jefo na afi osaye yentam ginafo na afi nso edie bembio na Paul pese o kire omo Paul pese omo kire omo se saa Yesu Kristo na yafa no osaye ye nokwafo a woye yenua saa adusua no na ye hweye na afi ye saa be hu se saa nokwafo a wosa yenua saa Yesu Kristo na nkasa no nso na omaye ahomegye na omaye ahomegye dia na chese ono na osaye ye nsofu pani a wosaye den oye nokwafo saa adusua wi no na Paul de ma saa a Christopher we sene ebe ya omugidie a na ato ape no ombehye mu den na afi nsunsuanso bone a na ota no enya won gidie so no watimi agina pintin ya ye adusua no nsia ende na otwe mu ye wo de etoso enso na se wohwe de etoso enso na osi Jesus na se Jesus the anchor of the soul Yesu okra no seche no eno na maboafo eba beboa na fi yede emu empensempense mu no ede abramo yetwe ho abasisi a ebe na ose omunya ena jese na me ahye mo a jese bia da bia hokuso esi ena wo mo ya aso den men no nti no wo mamu ka ebu esere ba boni on fanchan se unyi nyankopon wodu hu besi ho se yebema mu nyina akwaba na afi yede encha sonko nso ede amamu nyina na afi so yasa abom abaso sonko kwanso sende biara mode mafidie ede to London Ghana memenda akwanhwefo Sabbath school na afi chosemu empensempensemu sene midi kankan ya disua no ayede pa ya duru adusua etoso enso mabigwafo no nso aye krado omo beboa na afi yede adusua mu empensempensemu ede abramo yentimi nhye adusua se abra womo a womo boaye no yemfa omonso omon kransem emfa ntudwa nimse sa adusua ya ye 3ABN Ghana jumakoi na afasa adusua ya omo yi kire wiase afana nyina yenimse 3ABN Ghana TV jumakua ankrankra jumakua mafato omo so se ombeboa ama onyankopon asempa no atra ko wiase afana nyina mona boayen ema na yeyi nyina ewiase nyina etime ete yanka se wutie ya na se wo hwe ba bibia wo na wo mmoa bia opese wo de boa 3ABN na number bi go ase frɛ na obibeje wo so na afi woni omo adinkita ho kakra bia obetimi dia boa 3ABN bia no yebɛbɔ mpa ya ma onyankopon so ebehira wo na ma onwuma so etimi akoso me yankwaje enkrato emfiri ya aboafo yi nchen me ba ye de adusua no ebeto am so
contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577 654896 or call us on 057 654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577 654896 or EcoBank account 3 Angels Broadcasting Network Ghana 016008453096101 University of Ghana Main Branch. Visit our website at www.3abnghana.org. 3ABN Ghana. Experience the excitement. And if you have seen your word, Domunti, me war elder de graft ye boa e kame ho e wo ha se elder de graft ye mo akwaba that's the said nan so ye ton safra wo waba na me botra na me ko sister Agnes Teten so e na eti emfimfini zage ye mo akwaba that's said nan so waba se wo be boa ye na me botra na me ko elder as they say every year so and ete eto no hana elder ye mo akwaba great me don say and then so mode odo abodomo say yemfa adusua kunu fambre ya adusua for media se na munim no musonfo Bismarck mensa onyankopo enhira mo say de biarada ye ne mo ye sa adusua me kate ne na mema elder the graft emo empire ne enhye adusua na se yo my empire nyame tumfo nyame mobrohumfo okyerɛkyerɛfo Yesu yɛda wase so ame akwanya ne abɛhyia mu dimu sɛ yɛmfa unsɛm yi ɛma anuanom ne adɔfo no mu a da biara da ɔmoba online so ba betie wasɛm yɛsrɛw wobɔhyɛ nti ma hon kronkron no mmra mɛyɛ kyerɛkyerɛfo na yɛne ayɛ kasa ne yɛne ayɛtie nyinaa no yɛde wonsɛm na transe abɔbra kosi sɛ wobɛba na woba yanyo ni maduma bodom so Kristo Yesu dimu amen amen great yenhwe yenka abosem no atifiase no se Yesu okra no seche no Jesus the anchor of the soul enka abosem no ye fa free Hebrew form humano etire ye insian yimu du nkron ene aduenu no Hebrews chapter 6 verse 19 and 20 no say sister age why krado a kaina yentwaso pamtom mienti eradiasem enu na ye wo se okra secha entie na etim ho a ehye na etim ho a ehye ne mudi kosi ntwamutam no mu dia odikanfo bi hye ne ho ma yen no onene Yesu a waye Mekisedek akwan so da sofo panyi amen great abusia for yenhwe na wotwe mu adusua ye pese ye hwe na nani so na fi yetimi ahu sene ye beye yen pensem mu no sene ye dikan akana ya futu na Paul egusu a wode ma Hebrew for no sene esi echensa wo hwe afutu no ma from Hebrews chapter 5:11 no eba pepem 6 no eko 20 no obehun se Paul eda Kristo ne sofu djuma na adi edeche na mfimfin hodom baabi e na ode kokobon nsem bi edehye se yenhwe yi na yanwai ye ho free Yesu Kristo ho sanse se why ye ho free Yesu Kristo ho a ebe ye hu pa amaye impo amani hunu a ye komu oteti a ye komu nyina ye nhwe ye na ya why ye ho na ye kokobonsem na sai na sa kokobonsem yi osi kyekire mu ede maye eno na sa na wotwe mu ye pese ye nyina ye hwe na wo yi asem fuwa bi wo hasi amepese ebe kire no mu ansa na yehwe yedisua no wosi Yesu okra no seche no se mbedfo ye kase seche anko eyeden yo ada meda sibebre eye kasa enye common say ta eka ne bribia ewe yen kasa mgise bibi
esi ansa na ebia akofa ba yen kasa na seche no aye se yen fa nse hyema a esi poso no se eba bedru ne gina bia ha ba bi oba be gina wonko bio no a when se etensu ani nti no emframa bo ebetimi apia no e de akọ enti saa seche no ena wo mo e de so ejamu na se aswa sasinum ana se ye tintima bia ekosomu na ahoma no ana te se ye wona hodo bebre ne types aha eno ekurase manum na kwa akoso asasinum ana se bibia de atim ho dendenden enti nanu ne kurase ma no enti mframa bokora no a break no enti meda se aye bibiti se break aha na ekura no na saa de no a ekura hyema no e ma hyema ni ntime nkro no eno ne ye friend se seche aha seche ye ba ha no ye kofa mpoa no baabi na tetefo ni die bi no na wo mo e dia esi baabi abɔ ho ban a kyesa manipa kɔ ɛkɔhwɛ na ɛwɔ ano ahodoɔ miensa ana enan a ano na akoa sɛ baabi a de bebo bia betimi aso bibim na atim tintiman a hyema no ntimi nkɔ na na Paul ɛde saa de na ɛkɔto yen ahodaso a ɛwɔ Yesu mu a ɔno Kristo no abɛyɛ ɛde ama yɛ ne a sɛ yeso no mu a na ayete sɛ saa break no a ayere yen enti Paul ejina saa asɛm weso de ye afutuo ɛde amanuanom a wo mabamu ye buo na wo haw ne abebrese o mu famu a empo ema wan free adom wanwaso a onyankopɔn de adom wo no ho ama fe de beba sɛ wo mbre nyina bɛyɛ kwa me that say me sami share na me share other words yeah until the mama say attach and I say stay safeguard and I say security it's secure ade no ayere no tintiman odimim such odimim kana ho na yiro pinti sa simfo an ye ntan enka no ye nkasa mu se na e de ka no bibi bansa na ye use sa word na agidi for se na elder access chene mu no no ano ye nto aso na ye nhwe ye nkwaye ne mu ye nhwe bibi ewo Hebrews chapter 6 verse 4 and 5 Hebrews chapter 6 verse 4 and 5 na fe ye fan start ye discussions ye cheche mu no say sister again so elder why crowd only no be I say na entimi ma say one I wanya high pain na waka osoro achede no ahwe na wanya honhom kronkron no bie na waka onyankopon asem a eye ni wiase a ereba no ahoden ahodo ahwe enum no I see great enti eda ye show edie ben na agidifo so hwe akenkanse ma sister gia kan amaye agidifo a ombeji Yesu Kristo adi no edie be na ose omunya ena fe so wo use asemfua bi han ena fe broni be ka say phrase ana say asem sini bi nso say a friend say waso osoro akyede no ahwe eno no ye be kire na eche opese o kire sei yo medase pohwe atifia asem no ode ebisa asem no a o say onyankopon asem a eye no ye ka hwe aha te se maame wo kitchen na bi anene ya yi na ode nchine kakra guma na wa ka hwe se okay okay nyame asem no sa na tie na wa hu se maame wie na duane ka duane ne hwe na eye kama okwa ode awrishemu na di aduane nko se pono so nim se papa ba obedi aduane so ama ne boato ne yem se yes ne masiesie me hokani enti sa pepepe ne nyame asem no wa ye de amaye ena sa nuanum yi aba be ka sa asem no nso ahwe de toso bio no enye no nko a akenka asem kyerɛ se
wasan ama won osoro akyɛdeɛ na yɛnyina tie yɛnim sɛ sakyɛdeɛ free Queen Elizabeth aso yɛ ba obi anim n'adwenem sɛ de obebu no afa enti sɛ ka sakyɛdeɛ free osoro ba de a ne enua nim sɛ ne sɛ de bɛkɔ no ade papa bi na eba ma yɛ ne nyinaa wɔde ama yɛ bio wɔse asase osoro foforo no ebeba ne tumi yɛni daso no a yɛhwɛ kwan no eniema hodo a anuanom asomafo ne di kan ne so mu di yɛ adwuma nsɛnkyerɛ ne ahodo a wɔn yɛ ne anwanwade a na di akyire nyame nso bɛyɛ ama ne ma agye no adie ɛde wɔn awia sempa kadwuma ma wɔn nso gidi agyina pi saa kyɛdeɛ wɔ nyinaa nyame ɛde ama okay na saa nyema wɔ nyinaa na fɛdeɛ akɔ sɛ anuanom kɛsɛ sɛ wɔn mu enyine no wɔka to a wɔsɛ na emomo no wɔn mo ayɛ nyaa okay ayɛ buturo budwo kyɛ sɛ wɔn mu ntumi nyini enti no Paul osuro sɛ saa nwanwadeɛ ne nsɛnkyerɛnne akɛseɛ weenum nyinaa nyamedia akyɛyɛ ne akyɛdeɛ weenum nyinaa ɛne hon kronkron a wɔde hyɛ bɔɔde no ama yɛ nyinaa no saa pɛpɛɛpɛ ɛna nyame kɔfa Israel man firi Misraim do wɔn baeɛ ɛba Canaan asase so no wɔde saa akyɛdeɛ wee nyinaa ne nwanwadeɛ nyinaa yɛ ahoɔdenneɛ nyinaa wɔ mu ɛna wɔn yɛ asoɔden menu nti no wɔn mu keka egu ɛsrɛ so enti sɛ nuanom yi osuro sɛ sakyɛdeɛ wee nyinaa akyi na wɔn mu nyini na wɔn bɛyɛ nyaa atena hunu yenum di a ɛne na kyerɛ sɛ ɛbɛkɔ akɔba sɛ adom bi ne hɔ ɛde ba wɔn bio eti na Paul suro saa bere na nkyerɛ sɛ wɔn na adom brɛ to atwa ma wɔn daabi na mmom no gyina pan a saa nhwɛ yi a wɔn kɔ saa te bia no na kyerɛ sɛ wɔn brɛ nyinaa ayɛ kwa Paul modern mo nyinaa ayɛ kwa enti no wɔde sɛnsɛm wɔ nyinaa kɔma wɔn nea nyame ayama mo ɛni ne hu a ɛyɛ sɛ mo san akyira ɛni saa ne nti no mo nyina pintin enti ɛno ɛna ɔde yɛn kaabɔsɛm no ɛma yɛn sɛ hwɛ Yesu no a yɛn kra no okute mu ma yɛn ne anidaso wɔ mu no ntwamutam no akyi no wahyɛ ne hɔ a ɛyɛ ɔsoro kronkron bi a mene ɔkasa nyinaa no ɔdi ma yɛn den enti ɛnsɛ sɛ yɛba mu buo koraa na yɛnsɔ gyidie mu pintin ɛfiri sɛ Kristo Yesu okura yɛ mu sɛ sɛkyɛ ɛnteɛ ɛna ɔde saa anidaso wei ɛde kɔma nti akyɛde pa hodo ɔde ma yɛ no ɛne de abubu odin no akyɛde efiri soro hon kronkron no onyankopɔn asɛm a ɛno nso ɔde ama yɛ a yɛaka hwɛ ɛkyerɛ sɛ aduane no esita ɛdɛ yɛbi die tu ni nyinaa yo beda say yeah ɛda wakyerɛkyerɛ mu kama pa yɛmfa mbra yɛn asekyerɛ mu sɛ na Paul ɛkyerɛ ni ɛna yɛhu saa akristofo no na ɔmo tebea in fact ɔmo akɔ ahuyahia mu ama sɛ na ɛyɛ akɔyi ɔmo nyamesom no aboto ɔmo pɛ sɛ ɔmo wae free ɛho kora mpo ɛna Paul ma ɔmo saa kokɔbɔ yɛn nso at what point in time ɛna yɛn nso yɛ nyamesom no anaasɛ yɛ nyameyɛ no yɛn nso yɛduru saa time no a na yɛn nso yɛ wae yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛ wae afiri onyankopɔn ho na afiri adom a na ɛwɔ yɛ anim a ɛwɔ sɛ nka yɛbɛnya no yɛanhwɛ yi a na yɛn nso ahwere at what point mɛbɛ mu kakra sɛ asɛm no nyinaa ɛne sɛ deɛ ɛla kaeɛ no nyame mu ɛɛdɛ nti obi biara a ɔbɛbɛ nyame mu no ɛɛdɛ nsɛm a ɛwɔ mu no bi te sɛ yɛkɔ Romans chapter 6 a 23 na wakasi nipa nyinaa yɛ bɔne na onyankopɔn ne onyam abɔɛ ɔsi bɔne akatua ɛne owuo na ɔdom akyɛdeɛ a ɛyɛ daa nkwa ɛwɔ Yesu Kristo mu wokinkan saa nsɛm wei nyinaa kyɛ sɛ nyame ahyɛ yɛn bɔ a kyɛ sɛ da biara da
ye de ho to so a ebesi enye na minua Bismarck ne enuanom a mo yetie Kristo som no enye easy etoro bi wo hono mo a na influences a efri ewiase eba ye hono ema ye gidie ejo yes or how any amane a sabi nyame ma bi ekomu na etoro bi wo hono mo a na ye kase Awurade na aden na akoye se nyame mu kura no ye de ho ema no emwa yen so ho na eno na o tue mfo se yenkoso ne nyina Awurade emu yentra Awurade mu efisi ekoso tra Awurade mu a ebe boa yen ama yetimi agina pintin eni nti ya brabo mu ensem na ebe etoda bi ohodo mu a na ohaw ene amane bi a yekomu no na menuanom san twe ye kwa echirechi Oh, so can say at what point? Sometimes ebi aya we yenhwe job. So mo won hu na because do me nyame na wu. At that point na nko betima yesa but na eda kan road she nyame mtie ye. So Elijah obi 1 minute akonfo we nyina odi omuso. Okasa keke ema eja be hie nyina nsi ogu ase. But Jesse be okasa obekunu no odwane. Nti ye ni pe emre ye ba it mima and share near free didi na home. Great. Yeah, idea I'm say opening for say or kakra. Memfa kakra kan nuanom de ho. O se said ye kan de di we nyina eba no. Se yehu ni hu a eya ebeboa ya ma ye hye ngidie eden. O de hwe second cast mo de ma ye no. Eye Hebrew for 18 no. O kan say o sha se entumi ma se enti won se entumi mase no efri kasa bi mu a ehu a je se ese ye hwe yi se ensem no ka kire ye no ye mfiri ho na ankoba se entumi mase meji wenye yi mebua wenye yi bibi a che se asa ahu enti wode na die na de sa ne ma no eba o se ebra ye de ho beto ye ho so efi se nyame nsem no de aman na ya ka hwe a ede no senye hone ye de ho beto ye ho so honam so ape sebe honamu anmunyam a bibi ni ho se asem no tumi nim se entime mwa ye ma ye ntintim ewo mu de to so bi no se eniki Yesu Kristo entema ayonkofa no so eseye a na che se yakwa gina pense Kristo Yesu ontime mwa ye aha ontime mwa ye ne kire se na waba be ye ntamfo efi se wo tamfo na ontime mwa wo fi so wopewo eseye de toso bio no eche se ya so yani agi wiase aha yani agi wiase ho eni nti na Yesu ehu ehia ye no enti wasese yakosa atebia no mu a enye hwera ya hwere enkwa no nko a na mom na yese yesabo Yesu Kristo asenuem Nenianom we de mon febre kakra ne yenhwe kane no ye mofra no eduru Easter na ya address obi se Yesu na edom di nachi ne de nkasa eche ahye no na ye de ade kokko asra no se ya bono memoje plam no na ye de ne namoa ne de ayi ato ne kon so yenhwe saati bia yi a Yesu fa mu na ye nkwagie na se yenso ye se da biara da ye be ye Yesu sa enuanom die na muji se Yesu no ba wonye ye na saade na mede Awurade asese nei ye jafi se eye nimguase a ne egu onyankopon ba no enye ye papa bi ne course ate bi anu amenka ase be ye ade na Yesu ye ne sa enti we nyina kire ye se si efiri adom wanwaso ode adom ye ne ho a na kire se Yesu Kristo ne ye san bo no asenua mu ebio great na eyade a esese ye ahweyie pa all right yo medase se elda wa cheche musa ama yento aso na yenhwe se ne elda eka ho asem kaka eruntumi masse obeda ne won foforo biom yenhwe impossible to restore yenhwe se ne eho no oka se okinkan Hebrews chapter 6 verse 6 mema sister age akan eho no mo amaye na yenhwe what it means to crucify the Son of God and as to die to self and advance to take up the cross no a say na be kire ase yenhwe Hebrews chapter 6 verse 6
Ɔse na wafiri ho ahwɛ aseɛ no ɔbɛdane wɔn foforɔ akɔ adwensakra mu wɔn a ɔsɛne Onyankopɔn ba no bio ma wɔn ho na wɔde ne kɔ animguaseɛ mu. Amen. And elder afie na menhwɛ sign na yɛbɛkyerɛ saa ayi ase ana sɛ wabɔ Yesu ne ba no asenua ye eno no nenti ase no etesei se ye bo Yesu Kristo asenua no mama gekeka ema ye no ewo Hebrews 3:9 no o twen adwen sisu se ebra ye ba be hu Onyankopɔn dɔ ni ya ba be kan ne dɔ no ahwɛ na fe ye hu anigye ene oyi ewo mu no na ye sa twen hu firi mu a so ho na chese wa Yesu Kristo ababa ye tamfo na adisuane atwen adwen sisu se ekwan be so na atwetwefo no omobo Yesu Kristo asenua omobo Yesu Kristo asenua mu because omo say Yesu Kristo ncheche na ode ba na it was a threat to them. Okay, womo enu onyama na say womo ya omo pe no omo fisi Yesu Kristo ncheche no ba besio na Yesu Kristo no aje ntino omo ehun say Yesu Kristo omo timini ni hia na omo yeso omo yi na free ho eni ntino yen so a yaba baji Yesu Kristo adi ebe hu se de ne do no sitie eni nti se edurumre bi a na se yatwe hu afiri ho a na Bible say ye crucify Yesu ye gune ni mu ase ye safo mani bebre ho no ma omo agya asore no a jese ensam a omo ka no odwen ho kra ya wonte ase obi ho no mu a o se obi aka ne ho asem nti no asore kra o mabiem obi ho no mu a o se me bae no kra no madwuma asem enkoyie ntimi mabiem so ho enso Yesu Kristo aka kire ensese ye de ho to no so a bibi biara ni ho no mu a ye de tuna nimu a onye den onye emayen no no Kristo Yesu no kra no ofa ho hiahia mu ofa wo ha mu enso ogina kosi ewieye so nti no otu yemfo se ye momodin se ebetrem ne etrem a ebesi yie na Paul atwe adwen sisu se ansa ne ebetimi agina na san nyema we nyina na emeyen crucify Yesu Kristo bio no ene se ye ni Kristo Yesu ye honam yi no ebebo no asenuam nti no ka se obi pese obi di mechia ye Matthew 16:24 no a o se pese obi di mechia se upa wo ho achi na ufa masenua na ede esoa upa wo ho achi na wafa Yesu Kristo asenua na ene sen enyema bia na wo ankasa wo wiase a wani gye ho na eni Yesu Kristo ensem no ebo abra no you need to drop them. So na se ofa Yesu Kristo asenua no ene se wo do ho nyina ema no na ne hawo ne na mane ofa mu no wo so wo fa mu bi na ne hawo ne na mane ofa mu no wo fa mu bi no ono Yesu Kristo a adisuane mfiti ase ka che se ono ne ye sechem no ye de ahoto no so a obema ye mu ahoden am yetimi ayeden I go through ne yetimi agina na ade eye hu ewo mu ni se me kai na ahudwire kakraba o say impossible additionality for impossible to restore ebe den say obetimi restore back nti say wo free gidie no ho a asemo akokobo a wo de man say e wo Hebrew man say ebe den say obesan e de waba so na ehona na ayemadwen kisne kakra if you say honhom no and the convert yen emeye bibia but ubedru gina pe bi no na honhom no kra kasa kire wa wonte so honhom no kasa kire wa wonte na de da wakoma so no a pese oye no na we den oye so na owu nso e wo ho emayen wonnim de beto o kina and I say the hours ahead of you so inti all two and for say ye momodin say ye betimi ayeden atremu na Yesu Kristo amania ofa mu no ye ne nche Romans chapter 5 Galatians chapter 5 verse 24 or say those who belong to Christ have crucified the sinful nature with its passion and desires and into wo baba be Yesu Kristo edi no wo hu na mu niema no wo boni nyina asenuam
Yesu Christo say Paul sanka say obi ba beje awurade dia na oba ba ye abode foforo so eninti eno na yesi yetremu yesi yetremu a ebe de ebitimi am yetremu a yenye fall away yo me da se ne eda wa chichi mu no onyankopon enhira opa yentu ase ne eda na o chichi ba bia udi see yo ase bisa me pese me bisa ede course ba bia o ka se bone ho affordable biara ini obion ne se so bone bi wo ho a yentimi mfa nche ana say is there any sinner that could not be forgiven boni bi wo ho aso yentimi mfa nche ana say nyame ntimi mfa boni bi nche esoa to the point say yentimi mfa nche boni bi e wo ho sa sister age me that's answer na ye be bas no say before yes mpo ba be waje na de aboa moja na ebo afori no so fu ni nkwa na obekọ no na no kwampa so tini ho ansa so no kompoko no wu a aje se twini mpo de ni bible nti na Hebrews ma ye hu se emo moja ni ade na ntumi anje nkwa Yesu Kristo de epe na aje nkwa enti ode ma ye wo Hebrews 10 verses 26 to 29 that damn part of Sabbath makayama Hebrews 10 26 to 29 I say na se yenya no kwara no mo nimdie na akire ye boa pa koye bone a na bone ho afode biara eni ho bio na mmom de aka ne atemuo akwanhwe a eye hu bi ne oja a erebehye atamfo no pasa se obi to Mose mra okwati mobrohunu gina dansefo baanu anaba sa anum asem suwu akatua enye kura ben ena mususu se esese wodi betua de watietie onyankopon ba no so na wabu apamoja a wode atene ho no ahuhudie na wasopa adom honhom no asi amen sure but say you share 1 John 2:1 answer na member the other can no say me mankuma me try ye ni mabremo na mo anya bone na se obi ya bone a ye wo otiginafo obi agya ne nchen oni ni otitini ni Yesu Kristo okay enti se o se o tu ye fusenka betumi a ba se nya bampo a se eji Yesu dia sa bone odi be kona 1 John 1:9 se ye kan ye bone ni amfom so ye tini ni kwafo se odi be chen na ni we be fukura enti ye ji nyankopon di na ye gidi se ono ena oye nyame ne ya jinkwa enka boni bia ni ho a ye be ya ontumi fanche ba boni on fanche ni se u nyi nyankopon ni wodu hu besi ho se u ye nyame na onji Yesu ntum na for boni onyi ni onyi ngungun so ni a enie na wo patre se wa betimi adwon ho okay enti ye ko 2 Thessalonians o se ye ba no okay ono no de ho akosi nyame asori fie se ono no timi jinko but se wo ya sa dia ta boni no nyame fa nche but there's no sinner onyame wo ye wo wiase ma fa nche enti answer na Lucifer mpo oba ba ye obunsam no no onye boni o enti Isaiah 14 12 to 14 was see then na we free so ahwe ase yi oh enstroma shenfo adechie ba we twa wo ahwe fam wa bre amanamana ase no na wo de waka ne wakoma mu se osoro na mefro makro onyankopon stroma etifi na memma mahingwa so asie na metina ahia bipo no so etifi fam asasi etifi anono ho aton mefro akomnunkum nsronsron mia menye me ho se osronsron ni no enti abra ga so do ho besi ho se twe baby anyame tene ho no pesa kwatena pesa obro no so no no so no obo ade he is the greatest obi antimi nchen no enti abra ho ba ya wadwen se wo chen obofo ene onkomafo ne ogifo no obo ne ne antimi fancho so ye woni ye bia ye ya kire sa na ye ngabrabo a ye boy ye woni ye bia ya kire se ye pese ye de friends and sister age akan yi ye bobra bi e ma no look like say de nyame kura ye nim nyansa sen no
and I say pese di ehim wa no krampo ekosi se ne obonsam be kyerɛ sɛ ya nhwɛ yi a saa bɔne no yɛnya bɔne fakyɛ. Yo men kyerɛ adwen kakra ɛwɔ ho megimedi sɛ ɛniyɛ bi ɛte saa ɛninti ɛna ɔsankafo tidu na nyimudu mienu no sɛ ɛniyɛ nyinaa ɔde bɛba temu ɛtene kyɛ sɛ ɛniyɛ bi wɔ hɔ a ɛnyɛ enti nyame nso de bɛba atemu mu na yɛnhwɛ baabi awiase ne gyina bia kwa koduro na wɔtwe wɔ yia na obi sande me enkrato bi na deɛ ɛkyerɛ nyinaa ne sɛ wiase nimdefoɔ no ahunu sɛ sesei no wɔne a wɔn donate heart ma obi a na koma no aduru sɛ ntimi nya adwuma bi ntimi ma na foforo aha ɛsote a bibre ni hia wɔn munya toma efrimfie kakra ni ayɛ nhwehwɛmu a sɛ fedie wɔn de prɛkwa koma ɛna ɛbɛma ɛde ahyɛ anamu a kyerɛ sɛ wɔn a practice bi ɛnti yɛhwɛ days sɛ obetumi a survive anaso on survive ahu na sɛ nneɛma no sɛ wɔn sɛ nipa yɛadwene mu yɛbɛka sɛ ɛyɛ nimdeɛ technology ɛna yɛ develop ne yɛde aboa yɛ ho but ɛyɛ kasetia pa wahu nti ne yɛ no a wɔka ne ebi nie nyame abɔ akwan a fa so ɛbaayɛ no yadeɛ ne baayɛ no ɛna ɛsɛ sɛ wohwehwɛ na ɔsɔ no na yadeɛ na ama na mu da bi mɛkɔ so ayɛ na mu bi mfa ne deɛ mmerɛ me nya deɛ de mprɛko deɛ na ɛma yɛ so ho ti nyame no onim nyansa sɛ ɔbɔ prɛko ma ne prɛko akoma na ɔbɔ nipa ma ne nipa akoma na yɛyɛ deɛ ɛsɛ da bi yɛde bɛkɔ akɔfɛ prɛko deɛ ebi nie saa nneɛma wei nyinaa ɛyɛ kasɛti a ɛkɔ so ɛkyerɛ sɛ wokɔ saa tebea wei sɛ mu a deɛ ahomɔborɔ ɛna wohia because wokyerɛ sɛ wo koraa no wonim nyansa ɛsere nyame ebio yɛn nyinaa nim sɛ nee no nimdeɛ akɔ akɔduru sɛ yɛwɔ abenfo bebree a wɔn ka sɛ nyame ɛni hɔ nanso wokɔtena hɔ no wɔka sɛbi wiase nyansa ɛne nneɛma a wɔyɛ kyerɛ wo a ɛbɛyɛ ɔnwanwa nanso nyame mu nimdeɛ nyansa ma wo yɛ nyansafoɔ no oni bi aho enti saa tebea ne ɛbɛyɛ dɛn ɛna kyɛ sɛ adom bi aba ma wo enti ne nyinaa ɛwɔ hɔ na nka sɛdeɛ yɛnnua baa kaayɛ no ka nyame fa mu deɛ ɔde ɔmfa abɔne bi nsi hɔ sɛ wonu ho wɔ ho a ɔmfɛ nkyɛ wo nanso no yɛn yɛ tuateɛ ne yɛso ɔden ne nti no empo muna nko a no ebetumi di makɔ sɛ yie mu yo kabidi kakra bi ɛka ho yɛ famra safo yi mu kra no enema bebree wɔ no mu a nyame ma ya bɛgye Onyankopɔn adi a nasɛmi ɛne ade a wɔse yɛde yɛ ho to so no ɛnɛ enema ya bɛba abae sɛ ɔbɛma timi ware ɔbɛma ɔba timi ware ɔbɛma wokɔ America baabi ɛne asafo no mu kra no ebi ya gyatum ebi agyatum kra se yɛ mɔ kwan no mo ntra so ate aseɛ ni nyinaa ya ade bi a etia Onyankopɔn nhyehyɛ so ho ɛne yɛn ankasa adwumadie so a yɛdie no politics ɛne pɛsɛminkumnya ɛhyɛ asafo no ma a ni nyinaa kutia Onyankopɔn asɛm so ho Onyankopɔn nam ne tumi na hoden so na ɔde adom akyɛdeɛ ama yɛ nyinaa agedie yɛ different opani deɛ wo deɛ yɛ different adenti no Onyankopɔn yɛ ne saa onyame yɛ ne sɛ sie nyinaa betumi aka bom ne yɛ de ahyɛ ne din kronkron anu nya ɛne nti sɛ bi sɛ wo akyɛdeɛ bi a ɛni sɛ mema wɔ ni brew so ne saa nneɛma wɔ nyinaa ɛkɔ so na yɛ de twitwa ne ntin ɛma Onyankopɔn asafo no nkɔ so a onyame te so wa na ne ra hɔ na wotumi yɛ saa deɛ wɔ nyinaa na sɛ wo de tem na wanhwɛ yie na wo hwɛ wo nkwa ɛmfa so bɛ onya ɛna ɔtoa so kora sanka kyɛn sɛ ewiase wo kan Matthew 16:24 na aba ne 25 no a ɔsa twe adwene si so sɛ ewiase wonya nneɛma nyinaa na deɛ wopɛ sɛ woyɛ no na sɛ woyɛ a na hwɛ wo hwɛ wo nkwa a ɛdeɛ ɛfa so bɛ na wonya sanete
so nti onyame tuafo ama ye nyina yetimi abrɛ ho ase na ya hye ne tumi kronkron ase se de be ya ye kotibie mu a awurade no abetimi aye den wagye yen yo besa when him say yeah Christopher sometimes na I am my brother sometimes me catch me man say when we are learning more than I'm scared because Bible say do I win him no na it is not about me catch me say it's not about knowing the Bible cover to cover it's nia wonim no nia wodin ye na kire se wo nyame afa me ko farasifo no ni atrofo den na mo nim Bible farasifo so yakopon hwehwe gidi amapa no na amamamfo no ho Shekolenius she oba na moja tunu hwe gidi odi bai but na jufo ni bebre ho mo yare ho mo jam because amu ni nyame so asem no mo nim ni keke but enye o mo bra enti nyame mo e na asem no endi ye bra mu dem na wonima enye ne na de obeko yo medam asepa yento aso na yenko baby a wo ka se niema papa no yenhwe Hebrew fo ngoma na ete yensia yimu enkro no ekopem du mienu no na yenhwe se ne ho so Paul echeche nsemu o waka niema papa bi wo hono mo yenhwe sa niema papa no ne ntiase ne ne eye emayen Hebrews chapter 6 9 to 12 no sin na say ye kasa nso a adofo mo fam die in any dadie a yes ne saa e bata nkwagye ho so if we say onyankopon nya die ontene na ne re infrimu adwuma ne modo a ne re infrimu adwuma ne modo modin a mobo no nidimu se mosum ahotefo na moda so sum won na yeyi yamu pese munyina maako yisa emodin moyi adikire wo anidaso a ekinye inimu kra mudi koduru ase na moanyenya na imum moaye won a wonam gidie ne abotwetwere so nya bohye no so ye boshe no so esiafo boshe no esiafo amen yenhwo the graft yenhwe hasio we ye nkranhyesem after say obo mo kokko no e na wo saadi nkranhyesem obo mabaso e wo ne pabia omo ye afutusem ben e na e wo ho emayen yo I can say better things and mapa say obia be prese obia peniema pa obia peniema pa ne ye na ya na na nso ne pedie obia pe wo hwe sade ye nuaba ne kenka ye no a wo hwe wo fansem ni nyina boa no a wotim se ye osom a ye de som afoforo ama wonyi di osom if we say wo hwe a wo say ahotefo no akenka se wo kan so osom a midimu momodem a moboye e de som ahotefo no na modaso so modaso ntinye se koduru brebi no mo agyae o mo gusu a eniema pa no ebinu no ahuna eya na buka se bonwuma e bata ho ne se media wo ye mamia mepe na media ma anya ma wo enye hwe sa bonwuma no eno no na bonwuma dem nim so obi empe se bogu hu a ye se wotonam no etwene afenso no odo a ye de do afoforo bahu if se no kwase ye nipai hwe obonsam kura no minsurak meka so no wodo no a wo pe yeah of course wodo no a wo pe so if say wodo no a nani beje na ni nyuma no wakoso ayama enti ye kire se so no kura no do no opa eni human being be na jesa se so a wodo no a wo mpe obi ape na bonyuma ne se meme de do wo no ene den mame na momo de mame de a mepe so nanso waka kire nse enye se ye de ma wo na mom wo fama nti no se omamu no ewo nhira sene ogie enti de na Paul e ka kire won ene ye no de to so bio no omaye hunu se ya ho oden pa no
ɛdeɛ ɛbɛyɛ den ama yɛn. Yes. Ɛno nti no otwamfoni bi ma yɛn sɛ yɛnhwɛ na yɛnsua na ɛwɔ adisɛm ti du na nimudu mmienu ɔsɛ ahotefoɔ boasetɔfoɔ. Enti saafo no ɔfrɛ sɛ ɔmo yɛ ahotefoɔ obi a ɔhoteeni deɛ nim sɛ ne ho te sɛ mfomso eni ne ho nto yɛ ɔhoteeni ɛna fɛ ɔsɛ ɔmo san wɔ boasetɔ na adeɛ ma ɔmo yɛ ahotefoɔ boasetɔfoɔ no ɛyɛ nneɛma mmienu ɔka de toa so menkan kenkama yɛ ha na ahotefoɔ boasetɔ wɔ wɔn a wɔkura onyankopɔn ahyɛdeɛ ne Yesu didie mu no saa nneɛma mmienu ne betumi ama yɛn ayɛ ahotefoɔ boasetɔfoɔ a yɛbetumi asom afoforo ahwehwɛ wɔn yiedie aboa wɔn na yɛadɔ wɔn ama saa nepa no a wɔka no yɛn nso yɛn saka bie enti no ɛyɛ onyankopɔn mmaransɛm ɛyɛ onyankopɔn suban a ɔka kyerɛ sɛ wei yɛ bɔne mɛnkɔ ho mɛnnyɔ a wɔkyerɛ yɛn ɛne Kristo Yesu mu gyidi a yɛgye tum sɛ ɔyɛ ɔkra sɛkyɛ a okuta yɛn a yɛgya ne mu a yɛayera ti saa ne mu gyidie ne nyankopɔn mmara no ɛbɛma yɛn yɛ ahotefoɔ boasetɔfoɔ ɛne pa no nie medase ɛna bɛsɛ so sɛ bɔfo ne ka sɛ have the faith of Jesus Christ nyɛ sɛ wowɔ ne mu wɔ saa suban no ne suban no bi have wowɔ de sɛ onyame yɛ ɔdɔ a ɛsɛ meyɛ ɔdɔ it's on time elder ni kwa say me time ba ye Fabia ne ye ma na ya fa na ne bonyoma no no e say wo you have say wo ade a any say having something and I say bibi hwe so e different. Okay. Yes, but yen share the methodology no nso no won say obi a obo o ma warning na o say 84 like my warning, but at the same time, no more kokono, so no, or come nepa, or more ye the show moon crying. A didn't bit me a free sa adie no, cause who say a more situation whereby or more a jack Christosum because our quamuti I want to the point some person with faith no. And our bomb coco, yes, Christian, such a yes, Christian, couldn't default, yes, couldn't say, oh, wife, you know, why a dangerous. Say, nothing, oh, we no so catch on say, Nanso or Kai, and say, or Mujidia no more, the song I want to for no, oh, Mudasukuramuno, or bomb my basso in time, no more warning. Methodology no, yes, sha, or Kaya or Faso, a canasam, no, Jenny beat me a senior friend. I join him. I can't bang say, if it's all your wolf for cranas or no battle her. Or ya dear no bonabasso, but say, Yenny, the person ye be. It's a obia can anymore. Nanny Bovia, see, truth is better, but it's better being said. But send me Yenny, Yena Obama Basso, and Mammy and Warding. And my meet me, you won't say to my phone, but do a fair, and what's in Castle, your coffee promotion, your mom. You say, and many panny didn't who ye, because on him saying your yen, 1 year more. Even though no more konya and we are doing a year free no but no more one baby. Oh, say 7 churches no Yakupon can be or can you to me? All I can say, but I fail. Ain't or can you to me? Yana and Mawan wanting Emma when you so. But it's a wise sister, your best watch and I see really near Tromina. And to say, Kai better ones now, a bad boy. Am I yet Miako Yenim? I am near bad boy and that. Amen. Great. Mama, you should we not be fan sorry edition so and cry, yen share and no present the uncle such an ankasa edition or the man dear you no yes Hebrews chapter 6 17 to 20 yen share how Nyankopon your promise no guaranteed sure say Hebrews chapter 6 17 to 20 ne wire crowd bia no say age ebe crowdwa on kamaye Fosi enuntina Onyankopɔn pɛ sɛ oyi n'etirim nsɛm a ɛnsakyerɛkyerɛ bɔhyɛ no adidifo pefee no wɔde ntam gyina mu na yafa nneɛma mmienu a ɛnsakyerɛ a Onyankopɔn ntumi nnimu atoro so enya afutu a emu yɛ din na yɛn a yɛdwane repɛ hintabea no bɛsɔ anidaso a ɛda yɛn anim no mu
patro ekosise 20 eno na ye wo se okra se cha entie na etim ho a ehye mu dikosi intwamu time no mu de odikanfo bi hye mu ma yen no onu ni Yesu a waye Melchizedek akwan so da sofu penye. Amen. Yes, eti ada ye show onyankopon promise no ne sure ne guarantee no o hwe se ne akenkansemi esi kwa na nidaso no ni sipinesi no etisen Unia just say onyankopon do wo ma nipa do me amedwen ho amentiase age ade di nyankopon se o ka no one time se obagie so amazing wo don't try so ahunti onyankopon aka ne one time se bi yamani a ye famu no ene o haw ni amani nyina no awurade aye krado o siesie nipa bi amayen a se o se yenyina mu enkosi awieye so ya haw no Paul no ane kan o se haw a ye komu no yentimi fantoto enema pa onyankopon asise edi amayen as matter of fact o se ma adwene mu krada so nti ono Paul ene kan e bia ebrem ma yen kan Romans chapter 8 Romans chapter 8 ne 28 to 29 o kamu nsama o se edie pa na betete ni onyankopon dontem so ya mama me again kan kakra mayen so Romans chapter 8 verse 28 ikrono kan kakra mayen na yemfan osin na yenim se won a odo onyankopon no ade nyina di bua won na ewie wonye won a wonam ni trim poso afre won na won a ohunu won sieye no wayi won ato ho nso se won se ne ba nusuban na waye animonyam pii mu abakan na won a woyi won no to ho no wafrɛ won so na won a wafrɛ won no wabu won bem nso na won a wabu won bem no wahyɛ won animonyam nso na afei yebesi yenum den sɛ onyankopɔn wo yen afa wan na woni yen bedi asie ni awan kame yen ono ara ne ba na emom yen nyina nti wo yenu man no ebeye den na onfa ade nyina nso enka ho emeboa ye because Paul drew in 50 over say a dear pa say why na obetutu one a onyankopon ayi won no ano onyankopon ne de obubim why ne de obufo Kristo Yesu ni de owui na impo wanyane na woti onyankopon ni faso na nso ode no mayen odimayen why na obetiti ye ni Kristo domu eye hono ana nampese oyiba nti nema okika kan nyina no se Yesu Kristo ewo ya fa who can be against us weni nyina ya nema pa onyamesi ye tranu mu a obede be mayen na osa toa so a de mema ne di siye no otoa so kwa o se na ede na betete ni onyankopon don tell e na obobo niema bi so ho o how amane ekom ene niema sa niema ni nyina na wo kan cross no sa niema we bia intimidity na me wadamfo bia na me no Israel na me ne ye Bible lisiana me ne ye lisiana na one day waka say elder onyankopon yakọ contract na sa contract no onyankopon yakọ no there is no human agency who can break that contract obie ni hono obetimi a break sa contract onyankopon akantam se bosha odi amaye no onyankopon akantam so odi be maye so na enuanom se kwanye be fa so a yebetimi etra onyame boshe no mu no ewo John chapter 15 verse 1 ekono Jesus Christ say many bobe money mine no se motra me mu a na mesumi tra me mu a bi bobe so abapa eniti enne ye tiefo ni nyina no enema yesue ni nyina no ejina Jesus Christ so ewo se ye tra Christ Yesu mu se ye tra Christ Yesu mu mane do no ene na yonkofa no edi ye mu demo a ye ne Paul be ya adwen Hebrew for no enema no mo famu no enema bia na sabio eya asefem the same thing enema bia nyame ma bi efamu no
say yaria hurua efa nyamema ene ya ho kire nyamema efa mu etore bia na busa say erade na den but erade say oni ya waka ne ho ntam say bibi bie ni hono a ebe ye free nti si yankoso entra erade mu ye tra erade mu a dachi bia ebesi ye if we say or count of Matthew chapter 5 verse I think 12 and 13 was midinti obeka niema ahoro bibiri ombe yamo ombeka na ombe time but mumo ninye if we say mu waketua sonko bi ede e wo soro yo madam wase say ye addition no ebe etwe ase yemre no aye ebe abusi afo mo so ye beda mo ase pa ye say monchi mo afidie amfiri hase na ye ne mo aye say addition mi ye say na addition yi aye mfaso amaye nwa hase no saa na wa wo hwe enso aye mfaso ade ma wo addition de abra no addition etoso enso atifi asem no o se Yesu okra no seche no se ne impensem no ko ye say nyina yate ase ma ye nte no ye sumo keke ye pia ye mfa nkobobra na sa nche na se Yesu Kristo pia wa baba to ye nyina ase ye nso ye fata onyankopon enhira mu nyina mu ma ye nkate ne na the graft ensa enhira so emaye mu ma he mompaye nyametumfo ye da wase so ma ho nkronkron ba be kyerɛkyerɛ ye breti se yi mu ye da wase woni da so ansɛm a wode ama yɛn kyerɛ sampa yɛn agyenkwa Kristo Yesu no wɔte wahenwa so wɔn nsa nifa so edi adanse sɛ wontam a wɔka yɛ no egyina ne naso pintin yɛsrɛw ka yɛn ho na dombo a yɛn na yɛntimi fie ho nyinaa to Awurade so yɛnyi woni ntra wanumu asɛm mu sɛ bɛyɛ a wahu yɛ da no yɛbrɛ ɛnyɛ kwa Brian nam ohaw ne abebrese ne amane mu nyinaa mu no madesua yi enkyekye yɛn werɛ na intimi ntra wodom mu yɛda wase bebree kɔsoara na ma wadom enhwe so ne ntra yɛnna yɛte ase nyina kosi sɛ obɛba wɔ Kristo Yesu din mu amen amen